didi kai ya kasa Awukudae kura ene de Awukudae ye akanfo ena no ena kan ye na ibu no ho na kronkron no ho na ya na Awukudae ne ba na otwemiensa ne fa achi abra ye de akwasidae na se yiwi a na otwemienu ne fa so no na ye san akwasidae foforo akanfo bosome no ena adaduanan mienu na afibia mu no ye wo bosome no sa akanfo bosome na adaduanan me wo makonkron nti sayidi akwasidae di kan no na fa nsa akwasidae a na otwemiensa ne fa achi no na ye Awukudae na ne nan kono achi no aye fofi na ne nan kono achi bi na aye asan akwasidae foforo na adae no de etoso nwotwe no na ibutu adae a ye na adae butu na de etoso nkono no ya na adae kese nti ebre shemune be sheda akyerekere se de si ekyekere na no na aka mu no ye ona ahodo mienu ye ona ye nson ye ona ye nsia nti enson no de ya no obi anu ye wo sa akwasi ada juada branda wukiada ya da fiada memenda no ene ye wo kuru kwa fo nguru ni sa ne nti de be shemune be sheda atena se ne akyerekere na mu nemu de di kan ne se di akwasidae wi ana otwe ne nsa ne fa no ene ya Awukudae ya no si wukiada na otwe ne finfin jo medasi manti ofasi bibia boko de na vile Nyankopon na nanu da ma bibia boko jo emra na ye benada dapa ene Awukudae me nhwem benada dapa de ye de ye kane no ye kasa dapa de ye ansane aboa ye ho de awura Awukudae nim maminti o na vile ya medasi se ye ka dapa no ye ebanada ade echi Awukudae no eno ne ye frɛ ne se eye dapa na de ya na nanom ye ne se dapa no duru ho no mu a se be buru se be so na nanom se be obema ye sidawuru so bi wo kra kane no ne yesi ntwene so na ye de abo oman no nka ye se ade beche Awukudae nti ewo se ye hwe ya mantwea ne yesi eti ho na nanom makwan ma ye tisi montene sa bre no kra no ebi won mu abi a yemfu kwan bi ho no mu afufu ye kokobo na yakwa akodo ye prepra ekronim sebe efini niam bi wo mu bia ye pre ne nyina kama ye wia na yakwa akoto gu ye de akogu ba bia ewose yeto eniema edigu na wia eno so no nananom etena ase konkonwadem koye niema sefata so mu be ena duru ho no so asabe ebu sabe so nananom bi yi won trinwi ye bubu wo mawre yi abodwese sade be ya ye de ahokan bi hia nananom sanse sabre no sa dapa no kura no sebe obi fi mu kura ye moso sanse nananom ebebe fie eda eye Awukudae no nti yemfa sun yemfa dede yemfa bibie nhia omu sabre no so no nananom hye se ebia asuo bi kura wo ho no mu a sabre nipa kom kwosesa suo ni ade yenkom nti nananom twan de siesi wo ho dadapa no ede besi wukuada ne mu aye Awukudae no enti se kasa dapa ye bra nananom esiesi wo ho esi na emum no ya na ye kan se eye dapa na ya na dodo no fese bia ye kan dapa no a eye bibi na hye wo da bi eye da ye dapa na nananom prepra monten so esiesi wo ho na wo de atwen sebe eye nananom a edikan wo ense do no na abre bia no ya na nananom hu se nananom edikan se do no sebe wo mo na akosunsun mu a wo sunsun ti wo mo nananom na wo so sede be ya wo yi apaya ebeduru omo anim no mo de akodu twedi ampanim e de ama asante enti ya na sa breni dura e ya hosiesie a ye de twen breni dura nananom obi akora nko ba bibi okora nonum na nana bia e wo fie sansa sa breni wanhwe ya bia na nana bi a sebe okra ko ye na wo ba wanhwe ya wakwa akuhia no eti free nonum ko no a ye de kosi da foforo ni mo no ya na nananom mpi obi enko ba bia na emum ye ka e blada dapa no do a e ya hosiesie ananam sisi wo ho prepra monten so prepra film yi niema sebe ensem fata nyina da ne ye de niema kan edikuhia nanam ebra eye Awukudae no na frede a medase jeno ayenhwe ensunsun da Awukudae ene akosidae entem yenwum se benada da pa ba ade achia ne bedi Awukudae yenwum se memenda da pa ba ade achia na ye ba bedi akosidae ensunsun ye be ne da ntem mayentio ensunsun ye kase da mu ne se akosidae no de esi
esi kwasiada na Awukudae no na otwe no finfin wukuada na mpempi ne ana enam na sen abrofo dwuma manfo ye ntin akwasidae no nya adaje eheda ebodwa sika na se fitaa de sia na ya na Awukudae no mpempi na manwuma ankrofo ye